Atiefo, ha yɛ Attention TV. Attention TV wode yɛn ade asɛm. Da biara meka Ghana emu ndwo. Emu nsɛm deɛ bebree bedwaa. Ɛyɛ asɛm bɛ yɛnkɔ Kumasi. Ɔkwafoɔ no ɔkye hospital. Ɛhɔ na awarefoɔ mmienu bi a Nyame ama adom a wɔn woe no wɔn anya ba. Na Ghana deɛ wonim sɛ ɛnyɛ Ghana mpo wiase nyinaa nim sɛ yɛwo bɛɛma a yɛkɔtwa no twetia. Yɛyɛ no yɛ yɛ yɛyɛ no circumcision. Yɛkɔtwa no kɔte. Yɛtwa no bɛɛma. Na watumi wanyɛ kɔtebɔtɔ ae wei sɛ menim ɛyɛ onipa ho nti ma meka no sɛdeɛ ɛteɛ no ara pɛpɛɛpɛ. Na wei na wɔkɔ akɔtwa bɛrima no yɛkɔtwa ne ba no bɛrima a wɔretwɛn sɛ yɛde ba no bɛba ɛba no bɛba afei nurse foɔ baeɛ a wɔn sɛ akwadaa no yɛkɔtwa no bɛrima no abɔfra no awu. Yɛnkɔhwɛ video no na yɛmmra. Na ɔba no no. Pakyɛw ae me me ba bɛma a Nyankopɔn de adom me a ɔmo agye no afiri me. Hwan na agye no? Mpakyɛw Tech hospital foɔ. Oh adɛn nkyerɛmu bi aba anaa nhwɛmu bi aba a ɛkyerɛ sɛ wɔn na ɛmaa saa adeɛ no sii anaa? Mpakyɛw eh da no a saa asɛm no sii no ɛyɛ on the third April anɔpa no. Mpakyɛw mede baabi akɔ sɛ ɔmo ntwa ne twetia ma me no, mekɔ no na akwadaa no wɔ nkwa, ne ho ɔden, wɔsere yɛ biribiara. Mpakyɛw mede no kɔɔ Tech hospital no, mefiri hɔ no na mede mfunu na ɛkɔ fie. Wode akwadaa no kɔɔ sɛ ɔmo nyɛ no dɛn? Mpakyɛw mese na mesɛ ɔmo ntwa ne bɛɛma ma me. Ana ewie akyire deɛ na ɔmo bɛka kyerɛ wo? Mpakyɛw ɔmo wie biribiara sei no ɔmo se ɔmo de no kɔɔ theatre no. na ɔmo bɛyɛ no sɛ pane na ɔmo de wɔɔ no no sɛ dɛn na akoa no nyaa cardiac arrest nti ɔmo se saa cardiac arrest no na ɛkum me ba no. Na ansa na ɔmo bɛtu saa anamɔn no ɔmo kyɛke kyɛke biribiara wie ansa na ɔmo ɔmo tu saa anamɔn no akwadaa no anaa? Mpakyɛw anɔpa yɛde no kɔɔ theatre no nurse ni no baeɛ no ɛna ɔbɛgyee akwadaa no ɛna ɔlusu ne ntaadeɛ a ɛhyɛ no yii ne diaper hwɛɛ ne bɛɛma ho nyinaa na ɔse akwadaa no yɛ ok nti ɔsan wuraa theatre no inside ɛna opue baa bɛgyee akwadaa no ɛna ɔde no wuraa theatre inside hɔ nti deɛ ɛkɔɔ so wɔ theatre no hɔ no deɛ agye Nyame ɛne ɔmo nkoaa na nim deɛ ɛkɔɔ so wɔ theatre dɛm hɔ. Nti woanhu sɛ ebia yɛ kyɛke akwadaa no, obiara yɛbɛyɛ biribi kakra wɔ nipadua no a, sɛ yɛhwɛ hwɛ nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi na yɛaka sɛ okay woyɛ stable ansa na yɛama wakwanya ama wakɔyɛ deɛ biribi asɛe ne wɔasi yɛ. Mpakyɛ dabi ɔmo anyɛ saa biribiara. Nti mote hɔ no ara na deɛ na ɔmo bɛka kyerɛ mo? Nti yɛte hɔ no na mete akwaa no su baako mewɔ kaa mu no mansan nte hwee biom. Nti ɛwɔ hɔ ara bɛyɛ 15 minutes time na nurse ni no firi theatre hɔ no rush kɔɔ nurses station kɔ frɛɛ other theatre nurses mpanyinfoɔ no na ɔmo nso rush into the theatre room hɔ nti ɔmo nso kɔyɛ deɛ ɔmo bɛyɛ mehwɛ a na ɔmo nso ɛboro ɔmo ahoɔden so ɛna ɔmo kɔ frɛɛ four doctors ɛbɛ gyinaa me ba no so nti ɔmo nso bɛ gyinaa akwadaa no so ara more than one hour nti doctors no pie. Ɛna mete sɛ doctor ɛka kyerɛ nurse no sɛ sesia deɛ n'akoma no ayɛ stable nti wɔn bɛtumi admit no. Saa mmerɛ mu hɔ no na wɔn sa bɛka kyerɛ me sɛ wɔn de ambulance ma me ma mede akwadaa no akɔ Komfo Anokye. Na akwadaa no ɛyɛ sɛ wɔda afidie mu a ɛbɛtumi ama no ahome. Na saa afidie no Turk foɔ hospital wɔn nni saa afidie no nti agye ambulance no de no kɔ Komfo Anokye. Na ɔhɔ na wɔwɔ saa afidie no a akwadaa no bɛtumi ada mu. Ɔhɔ megyee peneɛ. Ambulance no bɛsii hɔ, ɛbɛsii hɔ. Nti akyire doctors no san kɔɔ inside. Nti na menim sɛ biribiara yɛ stable a, yɛnsan mfa no nkɔ Komfo Anokye. Nti bɛyɛ one hour akyi na doctor baako bɛfrɛɛ me yere, me ne me yere de kɔtenaa dan mu. Ɛna ɔka kyerɛɛ sɛ process no a na wɔyɛ circumcision no, akwadaa no akoma te kɔe. Nti ɔmo tumi yɛeɛ ara ma n'akoma no na afei deɛ ɛsan abɔ. Nti saa mmerɛ no na na ɔmo kaa sɛ nka ɔmo bɛma yɛde akwadaa no akɔ Komfo Anokye. Nti akyire ɔmo saa bɛfrɛɛ doctors no sɛ n'akoma no asan ate akɔ. Nti ɛno nso ɔkyerɛ ɔmo san bɛgyinaa ne so yɛɛ deɛ ɔmo bɛtumi ayɛ biara, ɔmo antumi ansan amma n'akoma no aba. Nti akwadaa no ayɛ Nyame dea. Okay, so um, moanya krataa bi afiri hospital hɔ de nkyerɛmu bi abrɛ mu anaa? Mpakyɛ daabi, ɔmo nyɛɛ biribiara saa. Moanya adɔkota mpanyimfoɔ bi afiri hospital hɔ ama wɔn abɛka biribi akyerɛ mo anaa? Pakyɛ daabi, ɔmo ntuu anamɔn biara saa. Hmm. I see. Nti hwan na ɛka kyerɛ mo sɛ yɛ cardiac arrest? Pakyɛ, dɔkta no a ɔfrɛɛ yɛn ne me yere kɔtenaa saa dan no mu hɔ no, ɔno na ɛka kyerɛɛ yɛn sɛ akwadaa no nyaa cardiac arrest. Ɛnna maa wɔbɔ fam. Ana monyaa krataa bi a ɛbɛdi adanseɛ sɛ ɛnyɛ mo ara na sɛbe sɛbe moaku mo ba anaa hospital nyɛ boapayom krataa bi ani ɛdi ɛredi adanseɛ sɛ wei na ɛtoo yɛ ba bi anaa no da Onyame de kyɛɛ yɛn a ɛde firim krataa bi ama saa? Pakyɛ krataa biara mmae, biribiara mmaa saa, wɔn nkaa hwee ɛfa asɛm no ho. Mo ankasa moatumi agye berɛ atwerɛ ama ɛyɛ hospital no mpanyinfoɔ sɛ what really is the challenge mekyerɛ tech hospital moatwerɛ biribi ama wɔn? Mpakyɛw, asɛm no sii no a akyire no ɔmo ntuu anamɔn bia no, mpakyɛw obi maa me lawyer bi a ɔdi medical malpractice ho dwuma. Nti mede asɛm no kɔtoo n'anim ɛna ɔsɔɔ asɛm no mu sɛ ɔbɛboa me wɔ asɛm no ho. Nti ɔno mmom ɛna ɛkɔ ɛtwerɛɛ tech foɔ ɛna ɔmo frɛɛ yɛn for a meeting nti ɛne director no ɛne administrator no ɛne matron ɛne some surgical doctors bi ɛna ɛkɔ tena ase ɛkɔ tena ase dii asɛm no ho nkɔmɔ nti ɛkɔ wiee sɛ nka ɛmpata ɛnsɛ asɛm ɛna ɔmo ka kyerɛ ɔmo ma yɛn mmerɛ sɛ 14 days yɛsa bɛte ɔmo nka. Ɛfiri hɔ no yɛnsa ntee hwee mfiri ɔmo hɔ. Atiefo mo hu deɛ ɛsiiɛ? Ɛnyɛ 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 asɛm ketewa. Mesrɛ wo hwɛ ayi yɛka no sɛn yɛ TV no aseɛ hɔ no channel no aseɛ hɔ no dɔm akɔkɔɔ bi wɔ hɔ nom fa nsa tim so ɛɛ wode nsa tim so a buroni bɛka sɛ notification sign wode nsa bɔ so a bere bi a ɛbɛyɛ video biara wobɛyɛ first person a wo nsa bɛka video no. Edin a wode bɛfrɛ me ara ne wohyia me abɔnten a wode bɛfrɛ me ara ne Mighty Man.